Genesis tidumiensa. Na Abram firi Misrim, ono ne ne yere ne de owo nyinaa, ne Lot nso ba anafo fam. Na Abram enya ne ho sɛ mmoa ne dwetɛ ne sika mu. Na odi atutena firi anafo fam kodru Betel, de aka ne na ne ntomadansi no, wɔ Betel ne Ai ntem, de afɔrebɔkye a osii wɔ hɔ kane no wɔ. Na Abram frɛ Awurade din wɔ hɔ. Na Lot nso a ɔne Abram nam no wɔ enwae ne anantwie ne ntomadan. Na asase no nso mma wɔn sɛ wɔbɛtena faako. Efiri sɛ wɔn ahodeɛ dɔɔso sɛ, enti wantumi antena faako. Na akasakasa baa Abram mmoahwɛfoɔ ne Lot mmoahwɛfoɔ ntam. Na bere no mu na Kanaanfoɔ ne Perisifoɔ tete asase no so. Na Abram ka kyerɛɛ Lot sɛ, mesrɛ wo, ma akasakasa mma me ne wo ntam, ne me mmoahwɛfoɔ ne wo mmoahwɛfoɔ ntam, na yɛyɛ anuanom. Ɛnyɛ asase no nyinaa na da w'anim yi. Mesrɛ wo, twe wo ho firi me ho. Sɛ wofa benkum a, mɛfa nifa, na sɛ wofa nifa a, mɛfa benkum. Na Lot maa n'ani so hwɛɛ Yordan kanko nyinaa, sɛ ne nyinaa so wɔ nsuo, ansa na Awurade resɛe Sodom ne Gomora no. Te sɛ Awurade turo, te sɛ Misrim de beduru Soa. Na Lot yii Yordan kanko no nyinaa, na otutu faa apueeɛ fam, na anuanom no dii mpaapaemu. Abram tenaa Kanaan asase so, na Lot deɛ, ɔtenaa Yordan kanko no nkuro mu. Na otutuu ne ntomadan ara de koduru Sodom. Nso na Sodomfoɔ yɛ abɔnefoɔ ne nnebɔnyɛfoɔ kɛse Awurade anim. Na Lot tee ne ho firi Abram ho no, Awurade ka kyerɛɛ Abram sɛ, ma w'ani so, na firi deɛ wowɔ hɔ hwɛ atifi fam ne anafo fam ne apueɛ ne atɔeɛ. Na asase a wohu yi nyinaa, wo ne w'asefoɔ na mede bɛma mo daa. Na mɛma w'asefoɔ adɔɔso sɛ asase so mfuturo. Na sɛ wobitumi kan asase so mfuturo a, ɛneɛ na wobitumi akan w'asefoɔ nso. Sɔre, fa asase no tɛntɛn ne ntɛtɛtɛ mu, na wo na mede bɛma wo. Na Abram tutuu ne ntomadan, na ɔbɛtenaa mammerɛ pɔ a ɛwɔ Hebron no mu. Na osii afɔrebɔkye ama Awurade wɔ hɔ.